chiremu ewurade na Nyankopon stubborn academy nkwada yi onuma so den pa na so ye omohwe enwumesu ansam so organa memu asei ena omse adesuafuo bi ebi makwa akoye stubborn omadi nsem ebi madi nsem pa ewo suku efense West Africa Senior High School yo omtwa no somri efense eye wasimu na sansem we etimisi omse omchirechire ni baako omache no omadufu no sire omisi abo chirechire no enya asem keto akra ba atimi se nanu nyina akwati se bi atete trumpet no nanu nyina atimi ahono de teacher ni no ye nam so man kwada no etimi dufu no ne de animanim ye enya de a yen akoma eye kase ye betimi de ato dwadama Ghana fo sisi se bia se na teacher ni ye na afei enam so man kwada so timi bu na so chirechire ni ye ono gina wani mu chire wade wo ye bibi mpo a adenti na so nso ye wadwene se okwa akobo no ewo ho eba we na Ghana fo si na nkwadan dien na esie yesi mfa nkwadan ko suku free suku no kwa na omokọ wenye de di kan enye de tosu mienu ena no ye kede ena ukọ ye de tu dwase enkwada ni bi akwakoche omocheche ni baako amoma boni pa chi pa na utimi se we bonachi na we so bonanim ebi kura utimi se akwam na osi wasum da wo pa na mom ye mo wasum na wonu mo boyem ama teacher ni du ba bi komport Ghana mampani na mpanifo ani timi ba mu a ama no so nam so masabra me ka se de wo matimi ahwe ama nkwada ni bi yese wo mo nkonkotre sika ne ade a ewo ho enom na eno ena sanse moyi etimi ba yeyi nkofo pi de omo anu ade atum weka ne ade enti de aba beto dwa sisi yi eni se asoyi omo hwe yenwumasua so ensem so se eni ebeya saa enhwemu no omahyasie omate eye ba sinku sei womunko na saa nkofo na omudi bonifo meti saa no yeso omopa achi nko a dia ene esha emamra no etimi no omo ekokodie ewo ho enmo pani a onisa ehye saa kratewe ase yefe no eye adokoi aya awule abra onisem trofo edi nkomo no ensem bia adokoi awule edi tudwa no wadaroma moma yenyebre na yenti said wade to yenanimo. This is very barbaric. It is uncalled for and unacceptable. I think so far I've not heard anything from Ghana Education Service. I don't know, but I've not heard anything from Ghana Education Service or the Ministry of Education or any stakeholder, be it an NGO or whatever, who are very much concerned about the way our education is running now. I think there is the need for a very strong statement to be put up. And as teacher unions, I think we will meet and then come up. It's like we always talk about it. Oh no, it's not good. Let's do it. But it is like things are not getting better. So there is a need for us to make a strong statement. We will sit down and come up with something very strong that everybody can feed into it. I think what we are even hearing about this very one, when even newsmen followed up to the police station, we've not heard anything. The teachers were taken to the hospital, they were given forms, but we've not heard of any arrest. Nobody has been arrested. And the last one that even happened in Kede, the president spoke. I think when the president made that statement, the following day, we heard that they've been arrested and taken to court. Why should the president speak before the police act? These are hooligans. I mean, you invade a school and attack teachers with clubs. I mean, no. I mean, they should have been arrested by now. Okay, so for way a pre-tertiary Teachers Association of Ghana, or Vice President, to Namfo Adukwe Awule, Nene and Yakuti and Tonde, or see or share, and Nimusen Casabria make us say, Nanka a policy for etimetu anamoa beboa, Nasa and the Pabonifono, or Monso, and Sa Ebetimaka, Mope Chuonomo. Now, Brown and Luciano, and Eba Ebetuja say, Nay, Unamfo Hasmin, a Mohammed, or also essay. Oh, no crack. Womo ewa bia ye fen se enwumasua akache no ono na woye education okasa press secretary edema Ministry of Education wono so girie paso omo so asem we baaye no nya de asabi omo atimi atena so ana se bi omo ya yi se omo yi omo ni omo gusu 81 mo panti Ghana fo nyina enhwe na omo nya gidi omo mu se ba bia obi akota bia wodi bone fo se metesa no sankwada no ombetimi de omo abomoden ababonten share video na ba out na enu say
amanfoɔ etumi sesa wɔn ho ɛsɛ wɔn tete motorbike so na wɔn akɔ school mu ekita nnua ɛde boro etikyafoɔ na sisi a wɔn ama yɛn hu sɛ beebi a etikyafoɔ yɛ adwuma na abɛyɛ beebi a sisi a wɔrekɔ hɔ a wɔsɛ wɔhwɛ wɔn ho yie yɛbɛka sɛ ayɛ an endangered environment kyerɛ sɛ wɔrekɔ hɔ a wɔsɛ nanso kane no nanka school deɛ ɛnte saa ba sisi a aba ne saa ɔmanpanyin aka bi ministry aka bi minister aka bi GS so aka nanso ɔmo ka no na yɛ sɛ obi bɛka sɛ yɛ ka no na ɔmo yɛ no mo adeɛ no kɔso na ebesi nnɛ koraa no yɛn te sɛ police akye nkurɔfoɔ no mu bi asɛm ne siiɛ me sɛ Friday yi ana etwa mu yi nte hwɛ yɛn kyi obi a video no nso ɛwɔ hɔ obi a ɛhwɛ nanso yɛn kyi obi a nte yɛ deɛ yɛ ka sɛ IGP nsɔre ɔma ne nkurɔfoɔ no nsɔre na ɔmo nyɛ nea ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ na ɔmo nkye nkurɔfoɔ wei ɛyɛ nsɛm bi a panyin a ne din ne ɛyɛ Hasmin Mohammed ne ne yɛdi kan wɔtumi de maa yɛ sɛ ɔmo hwɛ sɛ bi a IGP na afa apolisifoɔ ɛbɛtumi ahwɛ na saa nkɔfoɔ kɔ ne nya amkɔdi saa bɔdefo sɛ ɛte saa no ɔmo nsa ɛbɛtumi aka ɔmo deɛ ɛtɔ so mmienu ɛna ogyidi yie paa sɛ ɛbɛn no aduru sɛ ɛnoma bi wɔ hɔ nom a panifoɔ a ɔmo atwa mu panifoɔ a ɔmo da so te nkonnwa soɔ ɔmo de nkan ka ɛde ho afutu sɛm nyinaa de ama ɔmo sɛ ɔmo hwɛ sɛ de bɛyɛ a deɛ fɛn sɛ bi a discipline na sɛ bi a ɛnɛ yi obiara bɛtumi ɛdi ne ho ni ɛwɔ ɛyɛ sukuu so ahodoɔ mu nyinaa no ɔmo bɛtumi ɛdi so ɛne nso nsɛm nie. woyɛ adwuma wɔ beebi a ɛyɛ endangered a yɛma wo sika bi yɛbɛka sɛ ɛndeɛ yɛma wo saa akatua yi ɛsɛ beebi a woyɛ adwuma no yɛhu sɛ yɛ beebi a woanhwɛ yɛ wobɛtumi ahwere wo na emu ɛnyɛ no nso pɛ ɛnyɛ sika pɛ ɛnyɛ compensation pɛ yɛhwɛ nso sɛ aban de nhyehyɛeɛ bi bɛto hɔ na yɛhu sɛnea yɛbɛsɔ saa nneɛma yi ano sɛ yɛntumi ansɔ ano nso na ɛkɔ so a sɛe na yɛbɛkɔ no yɛbɛyɛ sɛe afei nso school management committees ne school management boards no a ɛwɔ yɛ basic school ne secondary school no nso no ɛwɔ sɛ yɛhyɛ mu kena sisi ano yɛnim sɛ board no ne committees no yɛmfɔn me na kɛkɛ baby a school no wɔ no traditional authority ɛyɛ ahemfo kora ɛwɔ hɔ no ɔmo wɔ reps ɛwɔ saa committee ne board so assemblyman ɛwɔ so district assembly yɛhwɛ PTA na ɛho keka ho schoolfoɔ no bi kora ɛwɔ so nti sɛ yɛn nyinaa yɛbɛnya nteaseɛ na saa management committees ne board si ayɛ adwuma ne kwan so a na yɛnya nkitahodie yɛne baby a school ni wɔ traditional leaders authorities ɛnya nkitahodie a ɛmɛ sɛ saa nneɛma yi nso ɛbɛbrɛ ase kakra ɛbi sɛ ɔmo bɛhu sɛ school na yɛyɛ ayɛ deɛ assemblyman koraa wɔ so bi ahemfo no wɔ so bi district assembly wɔ so obiara wɔ so na yɛhu sɛ na yɛbɛkura saa nneɛma yi afa nti yɛnhwɛ me deɛ mehwɛ kwan sɛ policefoɔ bɛba aka kyerɛ sɛ ɛnimuanimu yɛ ɔmo akyɛ saa nkurɔfo abusuafoɔ wei ɛyɛ nsɛm bi a ɔnomnyanfoɔ Hasmin ɛyɛ Mohammed ɔno nso ne ni ɛtɔ so mmienu ɔtumi de to yɛ anim na yɛmfa yɛni nkyerɛ